Subscribe to 𝐀𝐫𝐫𝐢𝐯𝐚 TV. Na mo like it, na mo sign share. Page no na enquire chi nationwide baby ah. Won so a wo hwɛ me ahensɛm nsɛm a ɛsɛ fata ne adi yie to yie ɛna na yɛn di yie di akyi o. Baby a no kware no wɔ. Eti sɛ wo hia yɛn a wo frɛ yɛn a wensa ɛbɛka yɛn. Yewura Larry Owusu yɛtia wo papa dwumadi no yegusuara yɛtie fonso. Hello, this is your boy Joshua Tingo. You can swore call me Americana. Keep watching 𝐀𝐫𝐫𝐢𝐯𝐚 TV. They will give you the best. They give you the best and you're gonna watch the best. 𝐀𝐫𝐫𝐢𝐯𝐚 TV. Be also hang.